Nnwom 66. Asase nyinaa, munni ahurusi mmɔ ose mma Onyankopɔn. Monto dwom mma ne din animuonyam. Monhyɛ no animuonyam nyi no ayɛ. Monse Onyankopɔn sɛ, Wo nnwuma yɛ hu ampa! Wo tumi kɛseɛ nti, w'atamfo bɛkotow. Asase nyinaa bɛsɔre wo na wɔato wo dwom. Wɔbɛto dwom ama wo din. Mommra mmɛhwɛ Nyankopɔn nneyɔɛ, n'adeɛ a ɔyɔ de di nnipa mma soɔ yɛ hu. Ɔmaa ɛpo danee asase pɛsɛɛ, wɔde anammɔn twaa asukɛseɛ. Ɛno nti yɛn ani gye ne ho, deɛ ɔde ne tumi di hene daa no. Ɔwɔ amanaman ho ani. Mma mansotwefoɔ mma wɔn ho so. Aman, munhyira yɛn Nyankopɔn, na momma wɔnte n'ayɛyie yie. Ɔde yɛn kra asi nkwa mu, na wamma yɛn nan anwati. Na wo, Onyankopɔn, na woakari yɛn ahwɛ. Woanane yɛn ahwɛ sɛ wɔnane dwetɛ hwɛ mu. Wode yɛn ahyɛ asau mu. Wode adesoa dompee asoa yɛn. Woama ɔdasani anante yɛn tiri so. Yɛafa ogya ne nsuo mu, nanso woayi yɛn aba deɛ nnepa abu soɔ hɔ. Mede ɔhyeɛ afɔdeɛ bɛkɔ wo fie. Mɛma wo m'aboadeɛ, deɛ mede mibue m'ano ne deɛ m'ano kaa m'ahohia mu no. Mede nnwan a wɔadɔre ne adwennini a ɛyɛ hwam bɛbɔ wo ɛhyeɛ afɔdeɛ. Mede anantwie ne mpapo bɛbɔ afɔdeɛ. Mo a musuro Onyankopɔn nyinaa, mommra mmetie, na mɛka deɛ wayɛ ama me kra. Mede m'ano misu mefrɛɛ no, na mede me tɛkyerɛma miyii no ayɛ. Sɛ midi ahuhudeɛ akyiri m'akoma mu a, anka Awurade rentie me. Ampaneampa, Onyankopɔn atie me. Wayɛ aso atie me mpaebɔ. Nhyira ne Onyankopɔn a wannane me mpaebɔ ani, na wanyi n'adɔeɛ amfiri me soɔ.